I don't want to go back the same. Me pese mesai akofie saa. Mra nche wasem bai, ma wasem emeye me mu adwuma bi anu na bompa. Maso kato. Rakato rebale brozenderi abale. Rasi bakabori abale. Rakabara bazando. Kachira de se no person ni nyankita on this runko. Kachira de se ene edidie pese abompa faso e ma ho. Enye just ordinary edidie. Nemu ebeye muhuma dia. Ebeye umu adwuma aye ho nsenkyerene raso kata bajo wetumi atena se eto Pentecost asori enwom ohane aduanan enan oyetwi enwom no 144 domfo nyame ne wo yekoto sore wo domfo nyame ne wo yekamfo dada mo bro ho tori ntwada Wadumbosioku yen suda. This is subra erepem a erenwe ebiarada. Na no pe senye onyame atoma. Ange bi kura woni ha. Na za na dom ne mobro hu ne ma Kristo ko asinua no so. Na wa ma ya yese de yesiti. Don't fo nyame ne o. Don't fo nyame. Ne wo. Yeah, koto sorry. Don't for nyame o. Don't for nyame. Ne. E kan fo dada. E kan fo dada. Bro to rin chada. Oh, my bro to rin
Hallelujah. The Spirit of the living God is here. God the Father is here. God the Son is here. And God the Holy Ghost is here. And then he just said, "Won't so ha." Okati onua say, "Na obi nhyira pa." Isa say nyame honhom e wo ha. Na na wohwe asanka ego yisu a wo say ha ayetu. Na ha nso asesa. The saint baby ayedu yi meja akasemu ama ya area head. Apostle Osmafo Daniel Nilumote. Praise the Lord. Katro ni otin sese nyame ehumobro abawo. Amen. Nyame odom ni nasumdwe a efi na adom ahinwa mu ton. Enye wo chefa no pe. Ye hye twedi ampondini animunyam se ode yenkwa akyeye na anopa yi nso yepie ewo nanim. Kwasie da bia ye ba asore no ya meka ne se eye na wotwe ahyase enti saa na wotwe ahyase no ye ni twedi ampo nyankopon hyase esan se yenim se odi yenkane a sade atibia ode yembetwa. Hallelujah. Ana nu sunti ye ba ye betie na asem se na be ya ye de bebo ye bra o wa ha nanso anopa ye yesronko esan se ye ni awurade betopono na ye ne no adidi
nanso no yie mu no nso sɛ yɛdwam trani a ɔhwɛ asɔre so na ɔkɔ ahomegyeɛ mmerɛ kakraa bi ni ɛsan World Pentecostal Conference a yɛyɛ no wɔ Calgary ni nti asomafoɔ bebree ni asɔfoɔ bebree bepie yɛma yi mu sɛ kwasiɛ dɛ atwa mu no yɛnya wɔ ma wo ba yɛntam ne yɛbɛsom hallelujah na nnɛ asi yɛn yie sɛ yɛ just past chairman ɔno nso ba conference ni bi na kwasiɛ dɛ atwa mu no yɛne ne na kɔ PI ɛna ɛnɛ deɛ aso nyame ani sɛ ɔpɛ sɛ ɔne yɛn bɛsom ha wa ma ni sadodo nti ɛnɛ asi yɛ yie ɛna na meka ne sɛ asɔre Canada Pentecost no asɔre yɛ ahyɛseɛ no yɛ papa yi na so ɛne yɛde hyɛ aseɛ ɛmmerɛ a yɛhyɛ asɔre yɛ ase na ɔno na ɔyɛ mission director for the Church of Pentecost ɔno na orchestrate ne hwɛyɛ mu ne direction ɛne yɛde si asɔre ɛwɔ Canada na wobɛbɔ ano abɔ nsɛm yi bi na asɔre ho dadwene nso ɛda no so paa biribi obɛhyia yɛ biara obisa hwɛ sɛ de asɔre no puntuo te asɔre no nkɔsoɔ te ɔdwene mo ho dwene ɔman no ho hallelujah na aso nyame ani sɛ anɔpa yi yɛ papa ɛna yɛnum binom yɛ nana ɛwɔ honhom mu no ɔno no ne yɛ mmɛkasa yɛpɛ sɛ yɛde anuonyam nyinaa ma nyame no ne no yɛ adwene ne yɛ ma ho kwan na yɛ ma yɛ somafoɔ professor apostle ɔkɔku onyina Praise the Lord. Adomnia Subia, if you are Jane Coupon, and near Radi Yesu Christo, and Kamunina. Now, your dentia a free Ghana. Nafi, Mia Mehoka for Mama Grace Cajon. Nafi, Chairman Yam Cheni Executive, our International Missions Director, so can every munina. And I feel an inch as free Pentecostal World Conference, and so every munina. We not coming young, your madrin summer baby. Now, a yibu or ya yet wordman, me come one near. Ya na a yet wordman, a year Christian Unity, Pentecostals, and the Muno. Sunday Baya, you buy you. Now, for your tiana more, you bet to me a ma. Ayonkofa ene nkabom aba ekrisofo ntem ntia ne ye bibia friend dialogue international dialogue na eno no na conference yi mu ne yebeye workshop ebia efa ho ntia no ma omoto nsa frɛ me sɛ memra na yebeboa sa conference ya workshop na yebeye no eno na ema etwe me bai sabre na kama ma dwen say conference we no be ho metakra nanso ye kwa ye no so no na eye pa hallelujah enti ye da otwede amponyankopon a oka na sore ho na onam kwa ahodo bebre so ye adwuma ho ena me fa sa kwa so ada Canada fo ase bebre sani apostle eka ye no abra be International Missions Director no emu ena sore no efifiri ewo ha sei nti me kai se me first Christmas na ese ebedi no ha samre na sha ase a ye ba ya chairman ye boa no aba around na general secretary apostle atono nso aba na me International Missions Director na fei apostle BK ata na ono nso ka ho na ye chiche ye mu ebi ka US na ye mu bi so eba ha. The first Christmas convention, Fakwe Kwaji and Ebuso, and Tiana Juna see a 2 hour. Send a winning say, aha, a hamratiano. Now, and sassy a boo in the Padodua, as I say to me, a dynamo. Nanipano Bama Ebus in Tiana Juna, a 2 copper baby for. And dear Debra, dear, wa besi sabri. Now, fay a day
yɛhyɛ aseɛ no samra me call retirement ya na yɛ ko me kakra yɛbehwɛ ya na mu si ya munya nwiye enti na yɛ ba ya mo wie yɛ da Awurade ase na afei ya mama mo nso ɛwɔ adwuma papa mo ayɛ nti deɛ na me ka bio nso ne sɛ yɛhwɛ mo som a mo de som yɛ ɛne mpaebɔ a mo de taa yɛkyi enkurahye adɔyɛ akyɛde ahodo a ekuta yɛ mu ama emfirinhyɛ aduanan mienu yɛde yɛ full time ministry yɛwɔ ɔsom no mu sɛ full time no na kyerɛ sɛ nyame wayɛ bi nti Awurade nhyira mo bibi a mo hwere yɛ biara no Awurade ɔnhyɛ mo anan mu amen mesrɛ yɛn sɔfoɔ na ɔbɛkenkan Hebrewfoɔ nwoma no eti baako ne nyinaa enti ɔkenkan no ma wadwene eni akyire Hebrews chapter 1 Mekenkan Hebrewfoɔ nwoma eti baako kɔpem awie mekenkan asante twi Onyankopɔn a tete no ɔnam mmerɛ ahodoɔ ne akwan ahodoɔ so nam adiifoɔ so kasa kyerɛ agyanom na ɛdi akyire mu nso ɔnam ɔba no so akasa akyerɛ yɛn ɔno na wayɛ no nneɛma nyinaa ɔdidifoɔ a ɔnam ne so nso abɔ wiase nyinaa ɔno ara a ɔyɛ n'animonyam no hran ne nishu nsɛsoɔ na ɔde ne tumi asɛm so nneɛma nyinaa mu no ɔde ɔno ara ne ho adwira yɛn bɔne no ɔkɔtena animonyam kɛseɛ no nifa so ɔsorosoro na wakyɛ ne abɔfoɔ no mmoro so sɛdeɛ ne din kunini a wanya no kyɛ ne wɔn deɛ no imueno na abɔfoɔ mu hwan na waka kyerɛ ne pɛn hyɛ me ba ne wo me na ma wo ɛnɛ na bio mɛyɛ no agya na ɔno nso ayɛ me ɔba na onya de abakan no ba awiase bio ɔse ma Nyankopɔn abɔfoɔ nyinaa nsɔre no na abɔfoɔ no ho deɛ ɔse ɔyɛ n'abɔfoɔ mframa ne n'asomfoɔ ogyaframa na ɔba no ho deɛ ɔse Onyankopɔn wahennwa wɔ hɔ daapem wahenie poma yɛ poma a ɛtene imu nkono udɔtenene na wukyiri amumuyɛ enti na Onyankopɔn de ahosango asra wɔ asene wɔn fɛfoɔ na Awurade mfitiaseɛ no woto asase fapem na wonsa ano nnwuma ne ɔsoro yenum bɛsɛe nanso wo deɛ wo hɔ ara na ne nyinaa besu sɛ atadeɛ na wɔbɛbobɔ wɔn sɛ firatam na wasakyerɛ wɔn sɛ atadeɛ na wo deɛ wote sɛ deɛ wote ara na womfie renhida na abɔfoɔ no mu hwan ho na waka pɛn hyɛ tena me nifa so kosi sɛ mede watamfo bɛyɛ wo nanse ntiasoɔ wɔn nyinaa nyɛ ahohom asomfo a wɔn a wɔbɛgye nkwagyeɛ no adidifoɔ no nti wɔsoma wɔn sɛ wɔnkɔ som no anaa amen sɔfo yɛ da ase paa wakenkan yie paa hallelujah ne esi ani so sɛ Yesu a ɔkyɛn ade nyinaa Yesu a ɔkyɛn ade nyinaa sɛ wokenkan Hebrewfoɔ nwoma no a adeɛ titiriw a na esi nea ɔtwerɛeɛ no na ani so ne sɛ Yesu ɔso kyɛn nneɛma nyinaa ɔso kyɛn biribiara nti ɔma ehu sɛ mfitiaseɛ no Nyankopɔn nam adiifoɔ ɛso kasae ɔyɛ anwadeɛ ne nneɛma bebree ɛna na edi akyire so deɛ ɔnam ne ba Yesu Kristo so ɛna ɛkasa na afei ɔkyerɛ wɔn sɛ nti a Yesu no ɔnam ne so ɛkasa ne ho hia na ɔsɛ Yesu no deɛ nti a Nyame nam ne so kasa saa bere ni sɛ ɔba asase so ba bewui ɛna ɔsɔreɛ na ɔsɔreɛ no wakɔ soro a ɔte tumi nyinaa nifa so na ɛsan so ɔte tumi nyinaa nifa so nti wama ne so a
ɔkyɛe nneɛma nyinaa na ɔno na saa bere nyame nam ne so ne yɛ kasa nti owie yɛ no ɛne ɔkyerɛ wɔn senti so a Yesu ɔkyɛn adeɛ nyinaa enti nea ɔde yɛn faeɛ no ɛna anɔpɛ yi mpɛ sɛ mede mo ɛfa hɔ kakraa nea ɔtwerɛeɛ no ɔtwerɛ kɔma a Hebrefoɔ Israelfoɔ Jewfoɔ na saa berɛ no so na asɔre no nyɛ Jewfoɔ nko a ne ɛwɔ amramfrafoɔ a Awurade afrɛ yɛ ne Israelfoɔ no nyinaa bom na mmom saa nwoma wei no ɔhyɛ da twerɛ kɔma a Jewfoɔ no Israelfoɔ no sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmbɛhu sɛ Yesu no a yɛreka ne ho asɛm no ɔno ne Misaya ɔno ne agyenkwa no ɔno na ɔkyɛɛ nneɛma nyinaa enti ɛyɛ nwoma a wokenkan a Nyame asɛm wɔ mu paa meka sɛ Nyame asɛm wɔ mu a apam dada no saa mmerɛ no na apam dada no ne Nyame asɛm a watwerɛ ato hɔ a yɛfa nte sɛ Nyame asɛm ɛna nea ɔka ne san so ɔpɛ sɛ ɔmutumi gye to mu nti na sɛ ɔde Nyame asɛm no ɛtae nea ɔka n'akyi a ɛdi adanse akyerɛ wɔn sɛ saa Yesu no ɔkyɛ adeɛ nyinaa na ɔno ne obi a yɛsom no nti mede mo fa saa adeɛ no mu no mepɛ sɛ wadwene di akyiri na afei no mɛtumi abusa questions nti abusa question na wate aseɛ na afei watumi ayi ano nti mehwɛ ne sɛ obi ayi ano a na mahwɛ waa sie bi a sister bi a ɔhyɛ atareɛ bi a yɛ yellow na ɔhyɛ na somade no so ayɛ sɛ gold ring bi kakra ne adeadeɛ ɛhyerɛn kakra ha ɔnsɔre nka enti nea yɛduro ne deɛ nti na Yesu ɔso kyɛɛ nneɛma nyinaa ɛno no ɔfiri ase a ɔkyerɛkyerɛ wɔ mu na deɛ di kan a ɔka so ɔso kyɛɛ nneɛma nyinaa no odi kan yi firi enyiyimu enum hɔ verse 5 wɔsɛ na abɔfoɔ no mu hwan ɛna ɔka kyerɛɛ no sɛ meba ne ho na nnɛ na mawo saa asɛm wei no ɛkyerɛ yɛn sɛ Yesu yɛ hwan na ɛbɛtumi atora ma hwɛ ma wo nsa so meyɛ sɛ ɔsɛ ɛkyerɛ sɛ Yesu yɛ Nyankopɔn ɛne no nam na aka kakra bi na nka watwa ne ti so meba ne ho ɛnɛ na mawo hwan na bɛtwa ne ti ama na kyerɛ sɛ Yesu yɛ dɛn Yesu yɛ Nyankopɔn ba wo ma mo sɛ ba wo saa ne ɛde yɛ Bible adesua no ɛkyerɛ sɛ Yesu wɔyɛ Onyankopɔn ɛba na asɛm wɔ yi a ɔka no na kyerɛ sɛ wɔyɛ firi apam dada no na apam dada no yɛnya saa asɛm no firi Psalm 2 nnwom mmienu enyiyimu nso sɛ meba ne ho ɛnɛ ɛna mawo Psalm 2 verse 7 nti sɛ Nyame ɛno ɛka sɛ meba ne ho ɛnɛ na mawo a na kyerɛ sɛ Yesu no a yɛka ne ho asɛm no sɛ ɔnyɛ onipa bi kɛkɛ na mmom wɔyɛ obi a Onyame no a ka sɛ ne ba ɛne no ɛni sɛ obi yɛ Nyankopɔn ba deɛ a na nipa no ɔso kyɛ abɔfoɔ ɔso kyɛ adiifoɔ aba ɔso kyɛ ɔsɔfo panyini ɔyɛ obi a ɛsɛ sɛ yɛ koto no ɛne ɔyɛ obi a ɛsɛ sɛ yɛ sɔre no yɛn mpɛ so no woka sɛ Yesu yɛ Nyame ba a ɛnyɛ den ɛsan sɛ yɛatwerɛ ato hɔ ma yɛaka ma yɛtumi agye adi na mmom Israelfoɔ no a na ɔmwɔ saa berɛ no na ɛyi ɔmo den paa sɛ ɛdeɛ nti ɛne obi a yɛawo no na yɛn nyinaa yɛnim ne papa Joseph yɛnim ne maame nso so Mary na yɛmu bi koraa ne trans bɔbraa ɛdi agorɔ na ɛdɛn na sɛ nipa yi deɛ ɔba bɛyɛ Onyankopɔn ba enti na ɛyɛ adeɛ a na ɛyɛ ɔmo den paa ti sɛ wobɛka so yɛ Nyame ba a na ɛsɛ wonya enyinasoɔ bi ka kyerɛkyerɛ mu a mu ɔmo hunu sɛ asɛm a woka no ɛyɛ nokorɛ enti ɛno ɛne ɔmo a wohunu sɛ ɛyɛ nokorɛ paa ɛsan sɛ ɔkenkae Psalm 2 no a na ɔka ɔhene ho asɛm ɔhene a wasan asra no na ɔde n'atamfo nyinaa hyɛ ne nan ase na n'atamfo no ɛyɛ ne nan so enti ase
ɛna wɔka sɛ me ba no ɛnɛ ɛna ma wo ɛna saa asɛm no so ne deɛ na Israelfoɔ no kenkan hɔ a ɔmo hu sɛ saa asɛm no a ɔmo ka no ɛfɛ Misaya no na sɛ Misaya no ɛna Bible no ka sɛ me ba no deɛ a na sɛ Misaya no ɛne Yesu a na kyerɛ sɛ ɔyɛ Nyankopɔn ba ɔyɛ Nyankopɔn ba so deɛ a na ɔnyɛ nipa bi kɛkɛ na ɔyɛ obi a ɛsɛ sɛ yɛkoto no ɛyɛ obi a ɛsɛ sɛ yɛsɔre no na ne nsɛm a waka no yɛtumi gye tom mu sɛ Israelfoɔ na ɔmo ntumi nye tom no nifrani bi a yɛne Awurade Yesu Kristo saa ne yareɛ no ɔka asɛm bi a mmerɛ bi a mkenkan na aka me paa ɔmo ntumi nye ntum sɛ Yesu ne Onyankopɔn ba ne wasa ne yareɛ ɛna ɔmo gye ne ho akyinyeɛ ebi mso yɛ de bɔnyɛni ebi mso ɔnyɛ de bɔnyɛni ɔmo sɛ ayɛnhu sɛ obi pa a wɔte sei obi a waba wiase asa obi a wawu obi a n'ani efura fi awofuo mu awuo mu nipa no efura awuo mu na n'ani efura yɛnhu sɛ obi atumi abie n'ani saa da na nkurɔfoɔ bebree keka na no bi sɛ enti mo gye ne sɛ Misaya no ba ɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne akyerɛ saa bɛɛmɛ sɛ ɔno te paa ɔmo aka nsɛm bebree no sɛ obi a yɛawo no na n'ani efura obi ewu wakɔ akɔnyane no obi a wayare ya mfinhyia 38 years enipa wasa ne yare enipa kura watimi anante po so mo gidi sɛ nye wei ni Misaya no a yɛbɛnye nipa foforo bi a ɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne akyɛ sɛ nipa yi na sɛm no mekenkan am sɛ waka asɛm o ɛtɔre bi a enipa tumi prim na koma na nyame bɛyi biara no nsɔ n'ani kurɔfoɔ bi saa na ɔmo teɛ mmerɛ biara ne nyame bɛyi biribiara nsɔ n'ani enti Hebrewfoɔ ne ɔtwerɛ Hebrew man sɛ yɛ saa barima yi no ɔyɛ Onyankopɔn ba na nyame a no edi ne ho adanseɛ afei ne ɛtoa so no sɛ deɛ kenkaeɛ na verse 5 ɛno no ɛnyɛ den so gye sɛ ɔdwen ho paa nsa ne watwa ɔka wie sɛ me ba ne ho ɔse na abɔfoɔ no mu hwan na ɔka kyerɛ ne sɛ me ba ne ho me na mawo ne na bio mayɛ no agya na wayɛ me ɔba mayɛ no agya na wayɛ me ɔba ahai no enso ɛkyerɛ yɛn sɛ ɛnyɛ den na enso fo adwene fa ho so mayɛ no agya na wayɛ me ɔba yes aha so kyerɛ yɛn sɛ yes ɔyɛ abakan ɛmɛ Kristofoɔ nyinaa ɔsan bɛyɛ agya ama Kristofoɔ nyinaa ɛyɛ ɔyɛ abakan ɛmɛ Kristofoɔ nyinaa nso yɛ nokorɛ paa na ha de emphasis foforɔ bi ba ɛnyɛ asɛm no ahyɛ hɔ na gye sɛ wodane no so asɛm a no so ɔkaeɛ no meba ne ho ɛnɛ na mawo no ɔsɛ meba no me na mawo ne na bio mayɛ no agya ana meyɛ no agya na wayɛ me ɔbaa wotɛn ne the other way also trama me was it what's that right for all right brian Yesu yɛ Nyankopɔn ba ɛno ni aba no ɛno ni ɛka sɛ ɔyɛ Nyankopɔn ba ɛno ne first one second one so me baka me sɛ sister bi so amana sɛ on the one what the point now me pɛ no what the aba so no say ɔpɛ so ɔkyerɛ sɛ wɔyɛ ne papa
onyankopɔn ɛyɛ ne papa. God is his father. Ɔyɛ ne papa ankasa. So also the emphasis deɛ di kan no ɔno yɛ nyankopɔn ba. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmiɛnso ɔka kyerɛ ne sɛ ma yɛ no agya ti ne papa ankasa ano hia paa so ɔyɛ ne papa edu baabi a ya na papa yɛ ne nti ase yi na ya na kasa ahodoɔ bebree mutumi de ba ma aka nkasa ɛnso ɛde papa ɛma asante kasa no so ɛde papa asante kasa no yɛ papa na yɛ sɛ obi etumi yɛ papa ɔpanyini bi betumi ayɛ papa na emo wunya kasa papa na yɛ sɛ ne deɛ wow papa ɛnyɛ nkyɛn enti ahai no ɔkasa ma yɛ ne gya no na yɛ sɛ ɔnoa onyankopɔn no ankasa ɛyɛ ne papa na sanka kristofoɔ te sɛ dodo agye no wɔne agye ne dindiɛ no ɔma wɔntumi sɛ ɔmɛyɛ onyankopɔn ma kebehu onyame sɛ wɔyɛ yɛm papa so ohu nyame sɛ ɔyɛ papa okɔ ne nkyɛn sɛ o papa wade yɛ nyinaa bɛyɛ te sɛ okɔ papa nkyɛn sɛ ɔte aseɛ yie paa utim koraa bɛyɛ ɔdɛ dodo paa sɛ ɔte aseɛ yie a bon sɛ sɛ me papa paa yɛ onyankopɔn ankasa yɛ mea me papa enti wobɛtumi akɔ ne nkyɛn free bibia nsi ukwan ya na Efesofoɔ nwoma ne timiɛnsa ka asɛm bi a mani gye ho paa wɔse yɛde nam yɛ kɔ onyankopɔn w'anim sɛ wohu nyame sɛ ɔpapa a wode nam yɛ confidence wode nam yɛ unsuro ubu no ofere no ɛde ani die ma no sɛ ɔpapa nanso unsuro wotumi kɔ ne nkyɛn free te sɛ deɛ ya na nkɔla nante mu a ya no ɔmo yɛ sɛ panyimfo a wɔ ha te platform so so bi eba bi yegya no wɔ ha a ɔde speed ɛbɛba sesi a wo dia fe na ha wo na ɛyɛ elder pastor ebi kura apostle wɔn so dia no aba platform no so ɔba ne papa nkyɛn onsuro no ɛnha no otumi ne kasa ɔka na sɛm nyinaa kyerɛ no ti sɛ yɛn no ka yehu onyankopɔn sɛ papa yɛn papa ka bɛma yɛ nneɛma bebree asesa ɔmpa ɛbɔ koraa no ɛbɛsesa woni nyame kasa sɛ wo papa na ɛbɛsi saa bere ni yɛhui koraa yɛ na yɛade a mesrɛ Awurade a sɛ ɔmwe akristofoɔ bebree ani titru abibrim Africa na yɛn Ghanafoɔ no ɛtoro bi a mehwɛ mpa ɛbɔnam sɛ yɛ otwedi ampo hu yɛ mɔbɔ obi pa bɛka sɛ ntɔkɔ a wɔkɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa ɛso kanyɛ ntɔkɔ o kanyɛ ntɔkɔ koraa mmerɛ bi na me ne nkurɔfoɔ bi bɔ mpae mpanyimfoɔ bi ɛbɔ mpae baabi obiara ne yere ne yɛhyia yɛyɛ fasting and prayer na meka sɛ mpae no yɛbɛkyɛ nti yɛbɔ mpae no koraa no wode ɔpɛ sɛ ɔfa mu daada na sɔfoma ba wo sɛ me wura ka sɛ apostle ka sɛ obi atimi da me wura bɛdɔ me sɛ sɛ so de wo brada yɛbɔ mpae no yɛbɔ mpae no ɛnam so de yɛbɔ ne yɛbɛkyɛ enti wo bra wotumi da wani tia no ato aso bɔne bi yɛ ani otwedi ampɔ meka wo sɛ apemu kakra o sɛ yɛni abra yɛbɔ mpaeɛ no paa na woda me sɛ wotumi da sɛ wohu nyame sɛ ɔyɛ wo papa wone ne kasa wone ne di nkɔmmɔ mobɛdi agorɔ ɔbɛgyegye wo so ɔbɛgyegye wo so a na wo so tim ayɛ wo dɛ sɛ wokɔ papa nkyɛn mesrɛ otwedi ampɔ nyankopɔn sɛ omie mu aniwa na ntumi hu otwedi ampɔ sɛ wo papa na woni ni nya saa enkita hodie no sa wote aseɛ na o Kristo som no enema a ɛdin bebree
ebebubu obefa nneɛma nyinaa free ɛna ɔbɛto pono watamfo ani ka amen ɛhɔ no obetumi atwerɛ wo yato ayi Samuel mu ɛtɔ so mmienu no 18 enyimu dunai Old Testament mu 2 Samuel chapter 7 verse 14 afei ni ɛtɔ so mmiɛnsa nso no sese ni ayɛyɛ ne sɛ Hebrew de ɔtwerɛ saa nwoma no ɔkyerɛ yɛn sɛ Yesu so kyɛ wo nyinaa na sɛnti ɔso kyɛ wo nyinaa no ɛna ɔkyerɛkyerɛ deɛ di ka no ɔmeɛ nso Onyankopɔn ba ɛna ne ɛtɔ so mmienu ɔmeɛ nso onyame yɛ ne papa adekorɔ no ana wadane no nti ne ɛtɔ so mmiɛnsa no ɛwɔ enyimu baako eti baako enyimu ensia na onyade abakan no ba wiase bio no ɔse ma Onyankopɔn abɔfoɔ nyinaa nsɔre no ma Onyankopɔn abɔfoɔ nyinaa nsɔre no ahai no ɛkyerɛ yɛn sɛ wɔn na ebetumi ehunu ɛdeɛ bɛɛ ne fa Yesu ho a eyi kyerɛ yɛn deɛ di ka yes yɛhu so Onyankopɔn ba ne ɛtɔ so mmienu ne papa ne Onyankopɔn ɔso kyɛ abɔfoɔ no ɔyɛ adeɛ paa wɔn mu nsɛm kɛseɛ ɔyɛ adeɛ paa ahai no kyerɛ yɛn sɛ Yesu yɛne Awurade Yesu Kristo no ɔso ɛkyɛn abɔfoɔ no so no ɔso kyɛ abɔfoɔ no okay nkaya ɛyɛ very clear mind ma abɔfoɔ nyinaa nsɔre no na onyade abakan no ba wiase bi no ɔse ma abɔfoɔ nyinaa nsɔre no sɛ abɔfoɔ no sɔre no a na ɛkyerɛ sɛ ɔso kyɛn abɔfoɔ no so ɔse abɔfoɔ ni nyinaa nsɔre no ɛni sɛ abɔfoɔ ni nyinaa ɛsɔre no deɛ a na ɛkyerɛ sɛ Yesu ɔso kyɛn abɔfoɔ no esan sɛ ɛyɛ kuma ɛna sɔre panyini ɛna ɛsan kyerɛ yɛn bio sɛ abɔfoɔ no nso no ɔmo yɛ deɛ bɛyɛ ɔmo sɔre Yesu ma abɔfoɔ no nyinaa nsɔre no enti ɛno kyerɛ yɛn nneɛma mmienu ɔso kyɛn wɔn ɛna esan sɛ ɔso kyɛn wɔn no nti no abɔfoɔ no nso yɛ deɛ ɔmo sɔre no enti ɔde toa so ɔsɛ na abɔfoɔ no deɛ ɔkaase wɔyɛ gyamframa ne nasomfoɔ ogyaframa na ɔba no ho deɛ ɔsɛ Onyankopɔn ɛyɛ memfo ani nso kakra enti Yesu so kyɛn abɔfoɔ ɛnso yɛ na Kristofoɔ bebree ɛpɛ abɔfoɔ koraa kyɛn Yesu yɛ no mo pa abɔfoɔ kyɛn Yesu wote abɔfoɔ ni deɛ ɔsɛ yes obi ka sɛ ma so daeɛ ehu abɔfoɔ a no abu nipa no paa nanso abɔfoɔ no Yesu so kyɛn wɔn ɛna yɛn ni ankasa na abɔfoɔ no koraa no ɔmo som yɛ so akenka asɛm a yɛto aso kakra no wɔsɛ na abɔfoɔ no ho deɛ wɔyɛ na ɔsɛ na abɔfoɔ no ho so ɔse ɔyɛ na abɔfoɔ mframa ne nasomfoɔ ogyaframa ɔmo yɛ service yɛn ni a wafrɛ ni aba no ɔmo som yɛ enti sɛ abɔfoɔ no Yesu so kyɛ wɔn na ɔmo som Yesu ɛna ɔmo som yɛn deɛ a na nka ɛnsɛ sɛ Kristofoɔ yi soro ɔmo koraa ɛsan sɛ wɔn ɛyɛ yɛn ko a ɛto ne ɛden a Nyame ma ɔba bɛboa yɛn na abɔfoɔ no so Nyame ma ɔmo som yɛn ni o na yɛn ta mfa yɛn ni ehu wɔn ɛsan sɛ yɛn mfa yɛn ni ehu wɔn nti edu baabi a yɛa ne ehu apɔso ya na emre bi a ɔsomafoɔ bedi akɔ Nyame afrɛ no kɔ anuonyam mu yɛba visit ɛwɔ Canada ha nti yɛkɔsra apostle no na samre na 2010 sa communique bi a ɛyɛ apostles and prophets ɛde ba ya nsorofo bebree ante asia na mumu bebree kura na mo kasa bi otwedi ampo hu bia mobo kofo bebree kasa sa ane ade na ye ba ye nti om de ye kɔ
kɔsra apostle no de kɔ Victoria Island entini ye nipansia miame ne mama ene ono so ne mama ena apostle so ne mama apostle Bediako na yedru ye na time atia ye ntia yes all right sa na tie dia ese saka boat ne samba back ntia nya ne ntem ye kodidi ni asai na ye kwaya ye kodidi ya ne ehunu se olma bi na ojegina wa na watwe na konyo na obusa ye otwaba ye nche kakra no kwahye me no kwahye we ye nyina oh mu fi he Ghana ne ade afi ka oh Ghana oh all right your first president Nkrumah Kwame Nkrumah oh gold afi o ka Ghana nsem koko ni ade se obi a onim Ghana pa na konwa na watwe akonwa betra ye nche no agiti enso you invite no onu afi oni edidi komo ni ade na ne komo no na yenda na Mama Grace busa ne say na say ye mimi ka say ye beto nsase nkomra Ghana na Mama Grace busa na komba mu aba because who na no old and also who are the days also will they allow you to come also who are the days afi ye ni didi komo ni wie ya na ehun say ne ye ko and wono so koy yesi e kwa kotua yesi ka from some so ni amune ne ba ya na wotua ma eni pensia mo aso munum habra so bi kura party kura na ayi the birthday kura na ne ko pese wa wotua wa de na eni pensia ye nim wo mo ye nim ni pen yeso wotua ma yesi e penada na se ye hwehwe na ye huno na ansa na obeko no ena oye say o make a very powerful statement was a religion without love is hypocrisy na won ye keka ansam no so na edidi nkomo ensam bi ho ka ne fa community no kura na ye nwanwa na o wie no ena was religion without love is hypocrisy nyamesum a odo enim no eye nyaatwo ye hwehwe no a ye je no number ye frey me frey mosum frey apostle ye nya ne bio eti ye ya na ma me bedi akose ei ali o ma makio ne nyame asoma na ba no oh eto ne eden a abofo no omo yi emu adwuma na yemfi anim eto ne eden so so a ne nyame amabako bi abeda ne ho adi saa emre bi so saa yekọ sahwi area ho baby ene sem da bi so saa mre ne sahwi area ene omkoye area retreat enti mini apostle ato ne yire na prophet amini ampon ene ne yire na me nso me kan saa me na me rector e Pentecost University College ena ye wie yi nsuo toy enti ye wie Saturday na apostle atoka se na esese oko enti Sunday na antono na mene prophet nim na yes ye be wie Sunday ne eko enti nsuo ni toya sei kwan no omude nkrabre se ekwan no ho ni nyina ye enti ebekọ de a gese pe ekwan fufu no omu che ekwan fufu bi se yemfaso enti ene ekọ asori kwasiada ye pon ni ewie ya yesenka yekọ akoda sunyai afi kwai omu kire ye no yesi su ko ye kodu ba bia na ho so ase na nkrofo bi se yemfa yesi efa oni ayirae ni eni ne wure mu kodu ba bi pe na prophet num ka ne dikai na ka na koti na yeni to so akire anajo be 11 etibie pe ne nipa mienu omo she bibi te say singlet white and a blue e wo form two people omo she atare kro no mu fi wure mu haba omo be pia ka na fi ensuo num fa ko ho atim num omo wie pe and omo be hum say mu hia bibi bio yes there be no mo sa to wure mu omo anka bibi e bio ena ye to aso koi
afi yɛkɔ ya ne yɛkɔ pie dɔman nkuro yɛyerae paa yɛyerae papa kɔ pie dɔman nkuro tie du yɛ ne yɛ sɛ ehini fa ne yɛdure yɛkɔ petro ayibi na ɔm sɛ ha yɛ dɔman nkuro sɛ ansa na mo kyerɛ yɛ sunyae kwan ɛna yɛkɔe ne yɛbɛdu yɛ ne sɛ saa mmerɛ no so yɛ nyinaa yɛho yɛ titiri obiara nyɛ yi ne yɛkɔdu yɛ ne sɛ na nkurɔfoɔ no koraa mo firi ne na kuro bɛɛ mu na ɔmo firi bae ɛna ɔmo nyinaa hyɛ ntaade korɔ ɛna ɔmo emusa yɛ hwee kaa no so timi ya na ɔmo bɛpushi yɛ ɔmo so Ghanafoɔ paa mmerante a ɛnka yɛanyi sika ɛno na yɛ nwanwa pɛɛ o anadwo bɛɛ du baako na ɔmo wɔ wiram na ɔmo bɛpia cars na cars toa so mmienu ɔmo emusa yɛ sika ɔmo wie ya so ɔmo ate esi wiram afi yɛ dwene ho ani sɛ wodi nyame paa na soma abɔfoɔ bi bɛboa yɛ ne na ɛtu baabi a nyame ɛbɛsra ne nkurɔfoɔ ɔmo som yɛ nanso yɛ no yɛ na yɛnhu yɛ na yɛde sɛ abɔfoɔ no ɔmo yɛ yɛn nkoa na Yesu deɛ ɔkyɛɛ abɔfoɔ no ɔkyɛɛ wɔn nyinaa abɔfoɔ no nyinaa ɛkoto no ka amen enti sɛnea waka Yesu ho asɛm na afei ade baako a memma yɛmfa mmra hɔ na afei mekeka kɔ akyire kakra ma mo ɛyɛ eti baako wɔ animu du ne dumienu verses 10 and verse 10 to 12 obi kenka ma yɛ verse 10 to 12 no pastor kenka ma yɛ bio na ɔkenka no fo adwene di akyire ɛdeɛ bɛ na ɛkyerɛ yɛ ɛwɔ ha sei etiti akenka se ne yie paa Yesu a wɔyɛ Nyankopɔn ba Onyankopɔn ɛyɛ ne papa ɔso kyɛn abɔfoɔ ɛna abɔfoɔ no nso ɛsom no Nyimu du ɔsɛ na Awurade mfitiaseɛ no woto asase fapem na wo nsa no nnwuma ne ɔsoro yɛnum bɛsɛe nanso wo deɛ wowɔ hɔ ara na ne nyinaa bɛsu sɛ atadeɛ na wobɛbobɔ wɔn sɛ firatam na wasakyerɛ wɔn sɛ atadeɛ na wo deɛ wote sɛdeɛ wote ara na wo mfie renhi da hallelujah mame mpɛsɛ ɔmo hu sɛ yɛ Yesu ho asɛm na ɔka ne nti fa hyɛ ase verse 8 imu a wɔtwe ɔse na ɔba no ho deɛ ɔse Onyankopɔn wahennwa wɔ hɔ daapem wahenie poma yɛ poma a ɛtene wodɔ tenene na wokyiri amumuyɛ enti na Onyankopɔn de ahosango asra wɔ asene wo mfɛfoɔ na Awurade alright ana yɛmfa we kura ansa na yɛnkɔ verse kana me tu atra nanso hɔ no ɛden ma ano ɔden pa nti ɛsɛ mu hu ansa ahead wɔkyerɛ Yesu so ɔyɛ deɛ bɛyɛ ansa ne akɔ verse 10 ekɔ no ɔyɛ deɛ bɛyɛ Onyankopɔn wo de wonya no correct pa mo sɛ ma ɔtwa no 100% pa nsɛmbɔ ni so mo ba ko ka sɛ o mmɔtwene no kwa so ahead there what kind of plain pearl was Onyankopɔn was na ɔba ne ho deɛ ɔse Onyankopɔn wahengwa wɔ hɔ daapem na kyerɛ sɛ ha deɛ Onyanka ne plain koraa sɛ Yesu no wɔyɛ deɛ bɛyɛ Onyankopɔn ɛna verse 10 ɛkɔ no sakin ka bio na deɛ no wɔde to aso hɔ ɔse na Awurade mfitiaseɛ no woto asase fapem na wo nsa no nnwuma ne ɔsoro yɛnum bɛsɛe nanso wo deɛ wowɔ hɔ ara na ne nyinaa bɛsu sɛ atadeɛ na wobɛbobɔ wɔn sɛ firatam na wasakyerɛ wɔn sɛ atadeɛ ɛyɛ yɛda ase bebree ha nso no ɔkyerɛ sɛ yɛne Awurade Yesu Kristo no ɔyɛ deɛ bɛyɛ aha no so ɛsɛ odwene ho kakra yes ɔtwa 100% yɛmu yɛ nsɛm 100% so ɔso ɔno no ɔbɔ adeɛ nankasa ɔbɔ owi ase no ɔbɔ adeɛ nankasa
ene ye ne Awurade Yesu Kristo enti afa die bie no onka o si Yesu no a o ye Onyankopɔn ene ye ka oba ade na fiti ase ne na asem no ho na asem no Onyankopɔn no ho no onam no so no obo ne ema nyina na asem no ankasa ene Onyankopɔn enti ami ehu se ye ne Awurade Yesu Kristo no o ye Onyankopɔn a o sa ye oba ade enti o kyerɛkyerɛ sa ne ema nyina no eno omo hu senti Yesu no oso kyɛ ne ema nyina na nia nwanwa ne se na omuni Bible Paul ka enwuma we no ka ne na nkrofo dwen se eye Paul ene twere ene hwe ya so a Paul so nkotwere nwuma ota boni din me Paulo no de hanso de wanka ena ye ni wokenka ya ekwa awie na yete se samre kwa na Timothy yache nato prison a o si yeyi na one ne beba ho enti na nkrofo bebre hu se nye Paul na nya Paul a na nke bi mu ekeke kama yetumi de koto obi te se Apollo so na Apollo no so na onim nyame asem papa na se sa nwuma nya Paul na twere ya na kyerɛ sɛ ne mpanyimfo na omho no so na omso nim Yesu pa umza nwuma we no kyerɛ sɛ nipa no onim nyame asem papa madwene di machi sa ne ma nyina no or the offer is a way of be free Psalm 110. Wahini no da hini na Awurade ka kyerɛ me wura sɛ na minifa ko sɛ me de watamfo bɛyɛ wo na so ntiaso ɛno ma yehu sɛ Yesu yɛ Awurade na Awurade no a ɔka ha ne nyɛ Awurade kɛkɛ na kyerɛ sɛ Yehowa nkasa enti wo matumi afa apamdada na ɔde afa Yesu abrabɔ ho na aka bom na akyerɛ bibi sɛ Yesu te sɛ ehia se o Kristo ni bia ni mo Nyankopɔn asem na ne enti a oka ni nyina so ne sɛ wo se ɔdɔ trene enu otai emumuye enu nti no Nyankopɔn ama na ho san wo asra no eche ne fafo ni nyina oba verses 8 9 10 hona ɔdɔ trene enu otai emumuye enti abra ne Awurade Yesu Kristo ba ho nam fam ha no odadi ma yehuni se odotrene yaka so bi dotrene a ene sei trene ade ba ko ye ne Awurade Yesu Kristo kura ba ya o ma Yohani ebo na sunu na eye nwanwa opese trene nyina wie eye obre ne ho ase Yohani kura ehunu no se da bi mintumi mo waso o se da bi sane be ya trene nyina bedi mu ne me nyina be wie peye ne tibomeso ahobrase trene ade ya odo ena ohwe ne Awurade Yesu Kristo a oye mofra nyina wa tu mofra no kura ba ne nche na nesuafo no pampam no nko se dabi eno ye trene ade ye ne se obi a oye de boye nipa te se Zacchaeus na se Zacchaeus akoma ebubu ehwe nyame akiri kwaya ne awaye no wanu no hu a enipa zo hunye na ote se Yesu no ba na nkrofo nyina peso mkohwe no osemenso mekwa akohwe ne bi na wontumi nti wafuru dua oyetieti asa de be obehu Yesu duru ose madam fosi form ene ufie ene beda krofo se ha wo ye misaya pa kwa wunim no na kwa koda ne fie oje adebonyefo oye sa pe ene Zacchaeus ma nipa no se wa sakrampa ose Awurade se me di nkontompo ni namra mama jobia dia me bo ho mpre na me de ma no we nya adwen sakra pasakra na adwen ni ma waye ni nyina wonu no Yesu ya odo trene na obe kunafo bi a odi na japade nyina ba betro collection bowl na Yesu huni osi mami the name of nyina no waye everything what the name nyina ebo aforo ya enya de keto yen sofo osmafo patrokeninia yen retirement no ya na ye muminu ni adoye nipa ne ya de manipa ena nia o yen so a head office yete wayi ni bito so a okwa ye fa ekwa bi so a ne de amount
Sa ne your friend end of service benefit. Also the nina ma educational fund. Educational fund. Oh, Pentecost University College. Ofini mu etu sa GD anamoa eyesronko. Enti obey a ofini mu na de nyina ode ababetu. Yesu kamfo sa obey ewo na di baby onem bia no na oyeye eni adoye Bartimaeus a osane yare obe me ade ba kokura ba ko emu an obe oba na moja etu no ye kenkaya ye fa no adeketo bi na ensem wo ho na den pa o samre no se oba moja etu no a ono ane ho nte otena konwa nso a akonwa no so nte enti ne ho ba beka wo a wonso wo nte na obeyi ewure nipa mu na oba ne ho nte ede ne ho aba beka Yesu aso na tare ndu ama Yesu nso so no ne ho nte so oti ase na Yesu ahu se obeyi ne yare ko na ne yare no ko Yesu ohia testimony a ubedi adanse a kire so asa o yare ono ohia na mo Yesu de no opese nipa ne hunu ne se obebi wo ho a ne ho nte ode ne ho aba beka no nanso ansai onu Yesu Kristo trene ye no enna ne hia Yesu oba ne ho nti ede ne ho aba beka no so ansai ne trene ye edu ba bi Awurade pese ye ntwea de bonyefo no mra edu ba bi na ekristofo no ye hu trene ade ye enne bone ya na ehu ntem no ye ntumi differentiate sa niema no mumie no sa we de we ya waye bone na we nso de eye wodo a wo yi a kire obi atwe no aba se we ntumi am wodo a na dia de so benya de boye ni aba ebe de pa na de boye ni no wo ye so a jese wo ba ansa no asakra oti asem no ansa no asakra asem no ne sakra nipa ti sa de me nyina Yesu ye ni nyina na odi twi nipa ba na no so nkire se odoboni o oba no a ya chi no adwamamoso pe no ohun se nipa ni nyina ba ya chi no na omutimu a edin ya chi obey na bema no a oni ne bossa abrei eja na ba bema iko ememe sisi macho Bluza chapa Awurade wo hu ya moboda be me ya jan ni a chi obe ya ba omunya kokoduro so Awurade wo de a chi no aware seye so pe Mose mra kire yen se yen kono oso ka se enso re no mo so no na Roma ya bai no se okuna yemfa nko Roma ya bai a ensemu momu ko di na semu a yebekono cheso onu Yesu ne difa Roma fo bekono ena so ka se yenkuna na cheso wonye jiw ni papa Mose mra ne kire yen se yenkono to yo difu a obeka se yenkono na ne bebe bia aba enso hwe kese na Yesu oba no hia no oso ra de onye bone da no oni kai ntobo mo no na sani amre bia na me faro no ne se okaye pe na fei obia boni awaye na aba na dwunu omze nipa ya na nwa atwom no ye pe o ye na etwa hye nyina no nya atwom no ya na ebi o kofo nyi obia se mo beka ne ya enso ne dia ehye ho pa no enso bi dia ba obeso nipa no mu dia te se ono nko ane de boye ne o wiase no ono so ne dia hye no o se mu de mo nto bo mo no na Yesu o se efiri panyimfo no so na je se ye mu a chairman hye mo he na hye ase na me boni bi a man na abo adwunu nti eba wadwunu a ya te se ne a o ma o ho nyina ate no nti de na me ayem se Yesu o twere no o twere wudin a opoku nyina na o de aba na fe mhwe ha no okọ na fe apostle na ba no aka ne de no okọ pastor na fe president na we
afi obia ne de ba bia obia hwe ano ko obia hwe ha na ko ba no ko na de hia me ne se wan so oba no so o so obia ntimi anto ayama o se han o se ne ko ne jai wo boni a wo ye na ne eche nso kra no amaso enti no onye je boni ne so na mo nia o hwe ne se obetwe no aba ne nche enti o tai emumuyo eno odotrene ene obi so ye emumuyo na opekwan bia obetwe sa dipa na ba sa Yesu no ono che wo nyina ye nya adifo no sa ye nya abofo no sa enti Yesu no obi asese ye hwe ne ye sore no na tibie bia ye gine mu bani biara ya kwakotre mu no o kira o se samra da so tinkwam no wangu ani mase wankun wansew na monia o hwe ne se obesakra wadwe no aba ne che wanu hu obo ne ho no asere se Awurade una wo me nipa tumi dotrene fati ni wura makoma mu me pese me somwo nanso niema bibiri na ejimi asabare me ye me ntumi na uma nkonkunu be di hene ni panyini wo makoma mu a metumi asoro na masomwo ewa anuonyam ne anidie mu me wura bra besra me na me ntumi so me nsum yie ene makoma mu pa bo ne se Awurade mi onti ase ani wa na uhu Kristo Yesu sane otie na wo ma no kwai nipa nyini wo akoma mu a obedo trene no ataye mu ye Awurade isam